Menanane Amakwa Penny, Menanane Wine Topia, Menanane Edu Denfi, Menanane Ousu Koyo Subru, and Mujamami Radia Shemi, Manfano Crack, and they say, I Sumira. I wish you have one more about so TV Media so I so TV Media. I am a son for Alaska and also when some be a bar, you be doing common. Agenda say oh and no much first thing didn't can ye. A bar for bant my henne and ne Otokohine Betina and then some so and then at the home command. Ha and a year Quabna Puku versus Pechi #1 henne Asarukum so and ne Otokohine be due Macau Massamene. Yeah. Ha ensem no modu na bantu mahene kwa asem gwezo ka se ya de ketwa bantu mahene asem nya de ketu ya asem ayi se eye sei kutu sei bam ena ye bekọ eye na matosom yensa no so eye akwasiase two affairs akwasiase two affairs so ene kotoko hene ebeka ho asem ne ena asante heman koso committee report so beba ene abedu kotoko hene anim ene ye wo eye nsuaye so ene nsuaye so ho no ene obesuaye de a kire kotoko hene eye atiase so mbusai na atiase hene mbusai foforo hene na omayi no mbusai ne dey ewo kotokofie ne dey eni asem ketwa mpa ye bedwa ne enti no ye bedi nkomo ye prim nkofo ne omadi nkomo omo na ya hwe de ebe kwakwa kosie enti stating ewo so ti dwumadi no to fom bia ye be so mo pia yo abusuafo sɛ de esi edi kan sɛ ene kotoko hena tenase na ene sɛbe ahemfo be mienu na ebi soaye de akyere no saa nso so na ahemfo ne bi so ba ya om de na ase na ebeda kotoko hena se ya om ba beda kotoko hena se ntomo mu na ase fitaa eye asante akyem petrensa hena no one ne hema no ba beda kotoko hena se ni nyina ka asante ho asante akyem ho nyina ka asante nti so hu se nananom abusem fitaa no moto no ma nkyerese bia omo de omo yɛ tronko like omba for nase I say me say baka santememu a bibi bia kwa se bia yankopon no kotoko hene we ya sante nyam asase so nyame kese nyame no asase so nyame no ye kan sa keke nti omo so ba ya mba beda kotoko hene ase ni asantema nyina ase nti na hu so mo ahye fitaa nana asante akyem petrensa hene no enti abusua yenko na yenene nkasa twetwe nkomo kakra emra na yentoa dwumadi ne so emfa mama nshaye ba na dura seda na ye njida efrimra na nshaye ni nyama ye sene na ne yemesi ko adoma ni nyina ni egu akaye so se ye den a ebeba ti na Niema enya idea straightforward there, but the Yamia Sisi Bia Abam. I don't remember if I do see a packet which Cromano, a basic the sun and near Messi. Niemakoye Kakaka. No, ye can before so I'll be facing a Kaka down a Kaka. As I say, no, the dear match to come. Say ma anano ya hunu sene esi di assembly ya ni pa relate ni nyama bebre no da wo ma mebu no wo mpesu ya so se esi anyame abo abetina ko ni se so hihye ebe no ahya to ama mo hihye da se yenyina no adwuma ani ade a ehia okuma be mama bu atumi atena ko ti e bompaye se ibitimi apeduma bakron bi so ye ne MP nso adi sa wo so a ma ye krofo bebre wa boa ma ya fa mo duma bebre ti fire service ni police ti ibia ko ye kakra na wo me bro na wo mesua so mpesua so se na ne mesi koso wo mesua so mpesua so yeso kakra itumpon kakra fi se say on catch for be pray e the schools so be pray o ti humasian so de yen kachi but e say yesu ye bi kan na ekoso da wo my na ya sida kese
o ko bia santi kotoko himfie na sembe na o kan dia kire anamo eta wachi na ahema ene mpanimfo eso mu adusi akonya kese yesu ene sebe yewra ko bia santi kotoko hina seda be na da me mpanimfo nyina ase se afini omone me atena na so die mu besi na ya ba bi hia mu ha bibi nko ya omutia me na so ka kire me se anane oye die sei neti ti ya beda anahema so ase se afemu ani na wode tumi ni ema me ti aseda na me de ma no fenso ya beda yewura so ase se obi ekwan ma ya bi so ya wagye atum ti na ase ene de ma yewura se yeso ye bekoso ni asom no iwe udin ni unkunya din wada wo midinje anamu apim asarbafo a toso mienu petrensa hin asante a chim petrensa kakra wasem utwato asemo itwato ni se ye da obi bias emu mafeni aba ye de hihye ye egugu akwan ye bompa ye se nyakopo be ma ye patintin na ani swadi hu asi ani so ye tumi aye ye di bia boa ye kru ene Ghana mai nyina nti damas Iyo abusuafo emra eye nana Asante Akyem Petrensa hene da asiwie ye no sele me ka se ne nsuaye wo honom oda asiwie ya pe na nana kotokwanyene eto nsa de frɛ eye akyease soso ehene soso ebi suaye kyerɛ kotokwahene na before say atrankunye wa akyease eba kusuaye kyerɛ kotokwahene ne ohene no nyina no ye ne eye akyease jase hene etwetwe nkomo kakra edefa eye omode hye omoyi ne de na brɛ kotokwahene se ombedi ade wa akyease no ye ne etwetwe nkomo kakra fa no ho ema yetie na bakosem kakra ene se ebeboa kuro na se emo kuro no nti abusua ye mohwi na ye nko eye akyease jase ne ho ye ne nko twetwe nkomo kakra emra enye wono so nko a ye ne wo hempo ba akoso etwetwe nkomo eso etoa so entino abusua tena ho din na ye nko entie eye akyease jase hene ene ne atena nkonya ya omo ho no nkomo ya no twetwe nkomra ye ba ye wo hwe wie pe na etoa so eye kotokwahene emra ohene ekwakosuaye akire kotokwanya akyease hene ekwakosuaye ne nyina yede etoa so na wahwe ede amame piao yo mi di enye aje bisafo akyease jase hene na di ntia ya ba hanse emra kakra bi yehine etwa na ni hwedan na enne na aba otumfo ani se yemra na yehine no meka bibi enkyere otumfo na yenkunyafo nso so leso yensai ye ne bedin kan yesai ansana yehine no esai je ni tina yaba that's a bunura emeko bebre wo fi mlanche bebre wo fi na wada roma yewra wo de ne ba bedi ade betumi ade me ho adanse akire se bedi yewra wo de ne ba abra be kire Asante na obisa ya kire bedi me ho adanse kakra kire se ye wo mlanche ni ba bebre wo abushie ma ono na abushie yi ni se yo yana na no oba no ho ti pa na yin se no ni Ghana ha no ti amana no ti Holland na ni isuban ene na ho brase enu tina na hema ene abusia panin omuyi no ede breme se won na mo hu se obeso na no otwem no akonya mu a anani twum a nse ene ebeboa achaseman ene omde no bae jonde no hojopa ana wada roma me sa boyre mu kakra amona ne na watie na nya sikasem bi nti na busua de ba de kra tisa ono na hemane abusuapani hu se omo hye na ho brase ene ni fama ni ho fama ene senia oboa abusua no
no hu sɛ yɛde saa akonnwa no ɛma no a so ɔntena so a obetumi ahwɛ abusua ne ɔman no ntina ɛma ɔmo so de no baeɛ. Yasimira na mmerɛ a ɔde ne kyerɛ abusua no kuroma no mente me ho ase bia so ampie wɔ abusua bi deɛ baeɛ sɛ nnipa mmienu ɛna wɔn ade srɛdeɛ baeɛ na ɛnum ɛna ɔhema ne busuapanin ehwie mu a wɔn yi ɔno ɛde no brɛ nti ayi biara mam wɔtum wɔ kamera na mente ase ne ayi biara ne hɔ a si ɛwɔ na hemi no. Yasimira me krakra ese wasem atwa to amra a odi mi reba ba kyerɛ kra bia so ntokotoko asɛm a wodi atwa ka atwa to dia mai asɛm me kan atwa to nse nyina mboyɛ mwa na nia obeka kyerɛ otumfoɔ no so otumfoɔ man kwan so wɔn ka bibia na kɛsɛ wɔsum nso ade atwa ama amanfoɔ nyinaa hu sɛ ampa nipa na yɛde namba no yɛ obi a obetumi aboa akyasɛman. That's a good another room I would be mammy. Anya gye busafo akyase jasɛman. That's a good mirror. Sɛ kwan de bua na kyerɛ sɛ yɛgya yɛ hene foforɔ a yɛde no ba nti wohu yɛ ha no a kyerɛ sɛ yɛate dɛnnɛ ɛyɛ anigyeɛ ɛwom sɛ yɛfirifira kuntunkuro deɛ nanso yɛne agye kyerɛ sɛ ɛnnɛ yɛbɛnya yɛ hene a ɛfiri no akɔi kuro no ɛnna mpan bio biribi a yɛbɛnya obi ne no agye nti sɛ muhu yɛ ha no a ɛkyerɛ sɛ yɛ anigyeɛ ɛna yɛba mu. Na asomdwe ni kurom hɔ ana? Oh, na asomdwe wɔ hɔ. Nanso no ɛdɛ ne a na tosi. Ɛfiri sɛ ɛwom sɛ ne kontiri wɔ hɔ deɛ nanso nte sɛ ɔhene na mu aba. Nneɛma bi wɔ hɔ nom a na ɔhene no wɔ hɔ nom a ɛboa sen sɛ nasi na mu mom na wɔ. Agya ɔhene a ɔba megye sɛ mɔtunufo mo ne na hyɛ dɛm mɔtunufo. Bebree. Nti ɔba na ɔbɛyɛ adeɛ bi ɛha adwena mobɛtu na na mobɛyɛ ne dɛn? Oh, adeɛ ɛha adwene so deɛ mo gidi sɛ wɔnyɛ fi sɛ wɔyɛ nipa bi a ɛtia afutuo. Nti menim sɛ wɔnyɛ saa. Nim wɔyɛ deɛ a yɛbɛkye na kyerɛ dɛm ne asa akasa kyerɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obɛtie yɛ ase. Ɛmɛbunu wɔ kurom hɔ no moyi ne kyerɛ yɛ no mɛbunu ne pene so. Anigyeɛ kɛseɛ. Wɔn yɛ nipa mmienu pɛ na ɛbaeɛ. But yɛyi wei no asomdwe nko a bɛsi na nyinaa basabasa bi yɛ ne hɔ. That's a good mirror. And now we didn't any bill. Nana Ohimi men, a chance Chidom. Yeah. That's John, so you say no. I said a chance of penny, that's a penny. Yes, my old buyer. Catch up and say, there be no batch, my dear. Who also so come on. John, say no, who watch my day, there be a book. Ọ̀húnbẹ̀sẹ̀ náà wò sùn òun ṣe sẹ́bi sáà náà wà bẹ̀ tó àṣọ. Sèmúra ọ̀mọdé ẹ̀kyẹ́ ẹ̀ pẹ́ ẹ̀ lọ́sàkó ẹ̀dẹ̀ mi nínú sunsun jò. Ṣé ebi ẹsẹ̀ nínú ọ̀sẹ̀ àkyẹ́ ṣe ẹ̀yẹ ọ̀hìn bá sàpọ̀ yìí kúrò. Sínú abẹ́ẹ̀ máa ní àkyẹ́ ṣe náà yẹ àkyẹ́ ṣe ní kúrò. Young. So now I charge the crew, and I said, "Well, no, I charge no coin go good ya. Or none of us are for him. No matter what, let's say you be done man can." Young. See if you don't know man can no. That's not bad man. To be all you be around. But that's a point there. Or so I don't know the kind. Some of you know the kind. So who not touching you? They say. What is so touching you? No, I obey. Now so come say who are go pet. And that's a point. Who not some point baby ah. Or see be see one more. I'm not some point about the money. Yo. Se bibia na sambo le ja obi bia o ye bia no o na so bɔ na mane
Also, about the channel we so so on the sack. But what I say was so much to be a come. Yo, so there, put to the car or the moon. Ahobrase ni buo waka kire wo. Sabo de nya de foforo. Achimade oba ohwe wo daada. Enya mencha de se be ba ya se be si na ta bo so a. Be che no se be ahobrase no ado re so a. O de wo. E be sa na fa sa ahobrase no a ni buo no. Fa be ka na sa ko na be so se na manye positive. Yo, sasa kwa hina abeti na di. No what pemu achasi ayese be achasi be na di. No pemu a kokudua. No yese se be beboa na so na wodi ni ho. Wodi wodi na ma se be ba pani no hinem. So abedi be peja no ati. Na boa na ma achasi peja na se be. Bia yi wa yi bia na ai ko so wati. Yo. So the no. See, to the catch on for the Sahara, what it? Ousu Subunu Ajima. Ousu Subunu Ajima, Tonya Homaso, Ambrasie, and all refuse ho. The Maori refuse ho, Sasabi Brew and Ra, Nasabe, we are Bemoa. Onoa ne pagyawo eno aye obrempon onti wo mfira sampon ho bibia hu se wo sha sampon ye mo a wo begina chi na ane na ba besom bibia wo ye bia ye wura se fa ba sampon so na adia bebo manwere na adia ba besom ye wura so onu ni yima o sha kusa anochi komam odo na nanum tu chew bedase prida ha ye disiatu Shami odi kan be so yi. Eya me Shami obusu sechere aposa. Sre wotumfo tam kese kan tam kese se ohina obey. Na som ne sompa na metu no futupa. So frame anopa o awie o anwumire o nhwaye yade. Se me kwanyo se ma ma ne to wotumfo ntam. Fontan kasi akanta kasi sana na ya wo bai betuna futupa ma chere na cherepa ofrema nopa ofrema wia ofrema na ju empo de suma meba sama ma na da ma chichere na mitutu fontan Isa kanta kasi sa ohina obey mesomo me tu na futupa kwan bia so ofre na nopa awia anajo me na ma chichire no di bisa bi yare na ka no kure nko a chire no so ma nya sa de na me tu otumfo enta me anya jebu safo a chance jase hene isra otum fontan ka se kan tam se mi na obe me chena chirepa me tuna futupa so frame anopo awio anajo usai eyade semama na me da me chichire no a etu otum fontan
Boati Yadom, Chichinichi, a chance to continue. Monsieur took a chance about to know why. Boati Yadom, Chichinichi, a chance I want to come here. Make up 2 for Monsieur 2 for tankers and Tom say, or Hina obey, between a futupa, Mechana, a chepa, or frame and a pow, a real and a jaw. The shy me, Sedama Chimana, my 2 for 2 fontan. Mr. Utu for Tankase Kantakase said, Menane Amakwa Penny, Menane Wine Topia, Menane Edu Denfi, Menane Ousu Koyo Subru, Me Abrati Amebe, and Mujamami Radia Shemi. It's my fan of crack, and let me say, Sumira and a pow, a real, and you real, and I do the so with 2 rant.
musika na so ele pia nya bia yi eno ka se media for church woni na ye media for So So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.